Abandoned was a for a day. I would tell you, I would tell you about when I say I would tell me. I told me a day, so say one number basso, Obama, and who quite general to me. The Debbie I sleep through honey, your source and the answer, my name of my eye. Yet, my entire see who saw my honeymoon. A home biala abba, some besoliatia, you know, say, or better one again, as you to me, ma'am. Found home in your banner, Cynthia swore. The teaching was him. Na memne dan ko na wie ne wo na ma asem so atwede mama ho asedan kan de ma kwaba amen jo ye nin komo kakra na me dem say Yesu Kristo adaroma obama ya yinshira amen and none about said 3 days as a 4 days as a 5 days me wo ho na me nyankra bi ya testing me message say former president, the vice, were me too, and I'm saying, I don't know at the same. To my first studio, Sika FM, and I'm confirming. And I'm saying, into Daniel Suman, and I'm a friend on our catch them as a sofa at the Facebook. Now I'm saying, okay, to cut everything short, meaning Panibi. But try semenyano na me fra pani bi ebisa na set sa no set sa amen amen to me tell ya na me yam shame na me say why say all the vice presidents ewusa Lawrence vice president aka wewu Kofo vice president Aliu mama oko yes Thomas vice president that's what onu amu no vice me ba choma ti ase ti me badru mama so na me say mama ni tiri nye one ntafo nante a emwa no Thomas na di kan tim emi sata na twato no nso tim mama wo na ni matawu na kira tawu adani ya wisia ni ajanka ano dere papa so was standing bi okra anya obi anya no vice the material in fact na my very son na me busa me ho say ami satan I like him me the pen as some you say we are very calm. Papa no you nipa wo cassette ya no come react. That is why I respect him. Oje me so amen. Amen. Me jira wo wudi matam mansuo bom kura me mfiu. Me ye na wudi matam na no ana me ya akosi se me wie me mfa watani ho. Ana antim mome. No. What the make court on so amemba. Ya tiano no. Je so amen. Amen. Enti me busa me ho se. Amisa tawu. The question is ehin na wo koro. Now what's a freedom? A fahe and a walk. Yabaka sa no akwa asore no akwa asore na me sata ya mata disini akwa asore ade ba ko obi anse no nso no se anya asore no ene nkwaje madwari asra akotena so dem enka nkwaje ho me papa e sofo enka nkwaje ho osofo akwasi Awuah na bo amasuo enka nkwaje ho Munti asabni yo me kompa ebo awu binim ho anu nka nkwaje ho me ko ye mama kwankyera bam anu ntrese nyame ntwe odi wo nkwanwumam munse no nso holiness, sanctification, righteousness nkwaje susu dia no so wona Yesu Kristo ni honhom ba ko a
wobɛkɔ bonsam gyem wogye me so a mepɛ amen amen nti metee ya na meyam gye me pram na mebusa sɛ papa no ɛhe ne wɔkorɔ because Jeremiah aka asɛm bi wɔ Jeremiah wɔse ma yɛ nsuwufoɔ na yɛnyam no na mmom yɛnsu baabi a wɔkorɔ ɔnsa ma bio ɛmahu na woɔ asase bio na so ɔwɔ gyapadeɛ ɛwɔ asase so a ɔni kyɛfa wɔm bio gyeme so amen na n'anim ɔnyam nso nsa ni n'akyi enti mebusa me ho sɛ ɛmi saata wɔkɔe number 2 na wɔne Awurade Yesu Kristo ntam ɛte sɛn that is the question ebia na woyɛ ne nua anaa woyɛ ne ba anaa woyɛ ne wɔfa I don't care me dia no dia memfa ho ana sɛsi a megyina obi wu a ɛnyɛ me mmɔbɔ because manyini wɔma yɛwuo ama mede mani ahunu kyɛ wɔtwe ho nwi nti normal time that's right gyeme so amen nti mebusa wo a wo hai sɛ wokɔda anadwi na wansɔre a ɛhe na wo nso wobɛkɔ that is the question wogye so a mepɛ amen abusua bɛka yɛahwera deɛ journalist ɛne nipa bi a wɔgana ha nso ka ɔyɛahwera deɛ wogye so a mepɛ amen why na me saata yɛ no property obi bi ayera wɔbɔ nipa da meba sɛ meka kyerɛ wo sɛ me saata ɛkɔbo nsam gya mu a ɛnna Awurade bɛka sɛ wahwera deɛ meba kyɛ woate aseɛ ɛnyɛ obi a wawuo no wahwera deɛ deɛ wɔkɔbo nsam gyam nyame ɛna wɔsɛ ɔka sɛ mahwera deɛ wogye me so a mepɛ amen nti mebɛka nsɛm kakra kyerɛ wo so wawieyɛ wogye me so a mepɛ amen obi a wasɔre anɔpa sɛ ne jogi sɛ wɔtu kaa so ɔyɛ adan o wakɔ akɔyɛ ne gyem awie no ɔno amuna tɔ na wawu amuna tɔ wu obi nso te kuro yi mu wɔka bibia a wɔnte aseɛ ɔbadwe mma ɛnɛ bɛyɛ ɔfa no ade wotwe mo ne bɛtene yɛpɛ ɛbɛyɛ ɔfa no ade wogye me so a mepɛ amen meka mo wate Hebrews chapter 9 Hebrews 9:27 ɔse sɛ ɛda ɔprɛko pɛ sɛ nipa bɛwu no ɔse ɛda hɔ prɛko pɛ sɛ nipa bɛwu sɛ nipa da sa ni bɛwu wu n'akyi atemmuo bɛba no ɛda hɔ prɛko pɛ sɛ nipa bɛyɛ de yɛbɛyɛ bɛwu wɔamo obiara din ɔse nipa enti sɛ ɔgye tom sɛ woyɛ nipa deɛ a ɛneɛ ne ɔwuo no woyɛ de yɛbɛyɛ woka ho yes mesrɛ wo a wonam wɔ ho wohuru kaa atwam sɛ wohuru kaa sɛ si hɔ ne yɛtɔ wɔ atwam wonso obi asi dan ɔmo sɛ house for sale twam woduru baabi na sɛ funnaka si hɔ a mane kɔ hɔ kɔbusa sɛ yɛ sansan na deɛ yɛ ɔfɛ to kɔsi hɔ gyeme so amen ɛfiri sɛ ɛno na yiwɔ gyapadeɛ o last meka asɛm wɔ akyerɛ bɔi bi mese brɔda so nso kɔgye saka wɔ a na sikaduru a wonya sika mfa ntɔ ka na awie obi bɛfa no ɔse sɔfo na sɛ kaa deɛ ɛno a na yɛnyina de yɛ living nam sɛ okay wonya sika mfa ntɔ dan no ɔse sɔfo memfa ntɔ dan nam sɛ tofu na ka wɔ sɛ asɔfo paa yes
Woje me so amepa amen. Amen. Asempa na me ka kire ona. Me pese obi awo ha be very wise. Amen. Woje me so amepa amen. Amen. Asase wo so no obi abeko. Me kwase awi ametwemu ne batene apa me bra beso. Me fra asase so a me mabio. Sa me ya de atene a me kotena ne wu sori yemu. Amen. Me ya de antene nso a me ko atam wu sori yemu. Na de ba ko a me pese obi awo ha. Wo hye ne nso ne se emfa ma won asafahene. Me ko Pentecost a church. Me ko assemblies a church. Me ko deeper life a church. Me see ni a church. Ada Yesu Kristo baba no. Wa me famu bia. Obafa hotefo. Amen. Me ba cha wat ba se. Wana wa huru wan ta de e wo Yesu Kristo mojam. Nti sayo se me ko church. Awo Ghana for team. O se anu e bisa se akwa asore ban. Mimi musa. Yo. Me wasem bisa bia mebusa o se ntu wo Jesus Christ. Woje me so amepeka se amen. Amen. Mimi musa so akwa church ban. There was so many presiding elders. Ya omu ye demons. Ya wa sofua, omu so ye demons. Ya wa sofu mamefo omu possess baye. So omu kwa asore. Nti me musa so kwa asore ban. De mebusa won say, who Jesus Christ. Amen. O ka se won ni na fe ma kire wo. Ekwa yan fa so wo benya no. Na de abobra. Woje me so amepa amen. Amen. Jo asasi so nipa madi chebi. Semo. Me megina hai me free ha. Ye woni pa bebra e ba asasi so a omokoro. Na masre etiefo. Obi anyi na som na ye ni nkomo kakra. Ya kan death means separation. Yes. Okra e free dot dan yim. Nipa dua we nya nipa we ya dot ye. Nipa no yamfie ni wa nya de ba. Enhu no. Woni na ti pain nipa no. Okra no. Woni na ti pain. Body we ayatade ati se we. Samiti we ya won kawi. Jema so amen. Amen. But samiti mi ti de fra body no a. Make wi. Yes. Ana body we na ehye no. Ehye bibi so. Sa body we no. We na wo hu no no. O hye bibi so. Dia o hye so no, ye fra no okra. Ono na ti pen. Wa ba sase so no. Wo firi nyame hwirim. Ana wura nipa mu. Okra no. Oba sase we so firi nyame hwinim na ewura nipa mu. To kan Genesis chapter 2:7. Was so nyame de form dot ye nwini nipa no kwa hwirim. Egu nipa hwinim. Okra wamfa nipa num ofa nipa hwinim. Pa. Ana wura nipa mu. Jema so amen. Amen. Me pasa me ka asem bi kira wo. Ente nipa bi awo ha no. Okra ne su atesam frama. Okra ne su. Uso ni mu a enye ye. Wodi ababa okra no a enye ye. Mutie me pa. Na okra ne ba sase we so no. Ana nyame si no. Okra ne ntimi manante this earth. Just opama tade bi di man. Esan say oba sa dot asase we so ntino. Also fa sa dot ye na bi no adanwa tade special. Amen. No de ahye okra. Amen. Na ma dot ye taache dot ye. Amen. Okra na timi anante dot ye no. Amen. Jema so kasa amen. Amen. Na okra bia oba sase we so no. Ya mani mfie. Me se ya dia bai. Ya mani mfie. Wa ma sase we so forever and ever. The actual end nyame ma ne ba ye no. Ene se obehwe onu nyame properties so. Nipa dua bia wa sase so se wo hwe nyame properties. Nti nyame bo Adam purposely se won hwe ne nsa no adwuma so. Obi an hwe no so.
Jemeso amen. Amen. Nti bama piano a leader I want to feel. That's right. Every man a leader I want to feel. Me ba cha wache da me tro na so. Me kasem bi natural. Enti se wakra no ya man mfie. Job chapter 14. Be 14 1 down to 5. Onipa oba wo no. Onipa da sene oba na anyem wawo. Ne na yitia bi. Wona abedi na asase so yetietia. Ohawma. Ohawma. Opie se nhire. Opie se nhire. Ogutwa. Otwa. Odwane se sunsum. Odwane se sunsum. Na wonyina. Onyina. Wosene wayisu no opie mani. Wayisu na wabie wani. No de me kwa atemum nani. Wade wo be kwa atemum nani. Why na obenya hotini. Wakasem bi se wana benya hotini. Wana wo ho akum ne mu. Wana ba asase so okum wo. Obie la ni ho. Bie ni ho. Se wa hyeme na ato. Wana ubedi na asase wo esu nyame asato. Na maboso dodo woni. Aboso dodo no e wo nyame tirim. Wa twahye a wo twahye a wonsa ho da. Nti nipa bia okire bia no e wo mfie according to the Bible. Was in fear one no ebedu. Job 16:22. Na be kokwan a wonsa ma. Me ba che wa ti ase. Na adia ba ko a master di ewo wiase ne se. Enipa wo wiase nyina yare. Yare ya yare na nya dam. Ya fu yare. Ya yare ya wi de fide. Asam sisia hey adia chia no obi awira fu ne nwanwa Jemeso kasa amen. Amen. Yes. We pass obi a wotie me ntie ne yie. Obadwema bi a wo ha no. Hade o. Atade na adia hye okra no. Kra no. Ya ma okra ne mfie nti okra ne nchenji atade ne da. Da bi o. Nti se okra ne pese opia jese body way nyame de na ho ato no so. Jese body way nyame de na ho aye de abai Ato no so. ato no so. Nti body way da no ajojo no ho a na okra na fi okra no nso kwa wa the image of this body. That's right. When you see okra no image ene wo nipadua. Nipadua we face ayi okra no face. Jemeso amen. Amen. According to say obi dru akwase wi ato da ho. O hwemanim na wo dro to ho. Yes. Ntu ugina na house yes wa dro ne pepepe sa na te. Obadwe matie me. Enti se abere no so se abere nyame ade ma wakra ne so obedi asase we ne so aso a. Onkra obi a. Obi ntimi nsanka no. Aye. Da krope se abere no ebi de so wakam. Ebi de so wo nsuom. Ebi de so wo wiram. Obi nso de so odam. Jemeso amen. Amen. Obi de so amara woni obi nam. E ba cha wadi ase. Samo. Obi de so mara wonu musuo we so obi akodwom aba. Wo wura fridge, wo yi fridge mu nsuo. O tia no wonu wie ya no amu na tonu amu. Into obra no so a me kasam we akyerew. Okara no awura tade we egu ho. Body no. Owura de to ho. No asori afrim no wagina nkyɛn. No wahye tade ana no wahye no no. No wadana ni. Na so okara no efa ho nkonkuna damfo a ɛhɔ na God spirit asoma nyame abɔfo. Abegina okara ne nkyɛn sɛ. Me ade nsa to ko. Jemeso kasa amen. Amen. Me ba cha wati ade na se. Wo mo hwe nyina na body no nso yade abai. Ɛda hɔ. Body ne da hɔ. Na ya be jira kasa mo wa yade. Wo ba tra asase so no wani nyankopɔn hwa mo. Wo se amfa mbra paradise. Me aso. Na ne ukɔ straight. Amen. Jemeso amen. Amen. Wo kɔ a wo ankasa wo hunu. So ko. Ɛna obi a wo no ohunu. Me ka no kora kyerɛ wo. Me nya accident koda C2. Na ya terrible. Emoje to me which is 10 hours. Me nsa wo ya tete so amepa amen. Amen. Papa ne ya defo. Yes. Anso no na koma ni nyame mu.
You are before the break. Our Ghana ha. Woman, you mean your man. Doso. Oh, Scott on Fenyaman. Doso. Sana, this man, what here? What you say? Yes. Anna, or here in the Yarini now, I didn't go to Nabuano. Upon a Yari and here in Ano. Nakuma. Nipa Diana Kra. I am ready. Amen. Amen. But what you say? You teach him. What's it now when any bill so tell us our friend Lazarus? Your friend Elijah. I would not control above one. You didn't control Nabuano. I want to do a crew. And the condos would improve. The condo. Some propro were free was Sikanini Punusuku from no Fabiti. Then so I come up with a free. Now so Sikanini Pian and Krama of a tough Nekru. The Basu here in the way. A Bassa. Obiantia. Or here in the area. Oui. Nabo for Beswana Quabram Kukum. Bonsama Yosman. Was a sure above wall. A sorry for the slow by son and a cranny of Radia. Hallelujah. What trust in a which no man one tomorrow. Amen. One more time. Amen. On Yansa. Tramo or Numbi. Numbi. We on count. Count. Coquet on count. When you say will be a runner. No matter what you say. Uncle Jessica, do Uncle say, hear me to say, the first. It's a shot. Ghana for titulu mu amoso mo kon sorry tieniye but abanti na mama kon paibo wana kon paibo se ne kra benya nkwa ya kon paibo se ya djuma ba dia ba we are aimless you are complete aimless wo kon paibo se wa djuma be koso wo kon paibo so ba ware we are aimless mama gasa mencho Rebecca, or Monagin Paso, but one hour home pay, and so many are picking you. Before Isaac, no radiation and film Padia and Rebecca. A real son, a bomb pass a rat. Mama Fra and come up me massacre. What does here? Yes. Now my swam home a compaibo. I die, the person a warrior. Why to me a mom pass a radimo crying young quadia? What to me a mumpire and Falcon Korea? O mumpire Fessicow. A WBO with the plans Emma suffer. Those who call themselves the bishops and the cardinals, evangelists and the prophets. Jesus is saying, Samuka Sampanoa, the Obedient. Mon church one say, one need the master in our shop, no shaman or honey in our curiosity about ye. And so now you're quite sorry. And somewhere you swan capita and no word to money. Monsha from Matthew to John 21 chapter. Baby, I yes, you can't say Mubedi. She shall. Never catch them in Chawadi. So you should preach prosperity. We do baby was moving soon much charge. Now we read about who meaning what the kind. But I know we will show them what there was some young machine. So far we are preaching up what church is being. Church beyond anybody else. It belongs to God. And the Sawo say no, I have authority from above. So some catch you said why you wrong. I mean kind of crunch now. It not the akodu hone say TV or say radio. Me nya kotua sikape. I was some ya campaign. What you say? Aware na apa bra. Me mo akwankyere ba ko be nya kunu akwantuo bra. Adwuma na opa bra. What you found second radio function see tape no so obi oye sabia ye bodamfo obi oye sabia sofo a wa bodam there somebody go and preach the gospel to mankind kwaka yesu awo na duma ni wo ne soriye ne suroko ene ne samba when you sama Jesus ade asoma mene but what you say? Na failure ye den.
ana fanchini si table so ana nti nyame wa ma kwankyere mama nka samachro Jesus waya dia waya no once what intasuo gu form de nsa ono ana de nsa fa dote ade sira ne fra ne ani mon hwehwe baaburu mu so ye bi wo ba bi biewa Jemeso kasa amen amen I was say ya gimi dia ya ba nu ma kase asene ne de ha afani ma wo se Ghana fo sebi mpreduasa asofo ne bebra adwena wu mama chawade sofo bai na wo se ono anu tumi awowo anu ode ye nyam djuma it is a God spirit ana ye djuma wo mu dia busa wo se spirit no ye hwan 2 Corinthians 3 verse 17 was say urade no ono ane honhom enti say urade ka che se mogime dia mba enu makase asena media is it true intimacy okay am outrim ayod so God spirit anywhere you can do nothing God only God spirit alone ana betimi aye biribi amen no kura no onye mmuru de Yesu aye na mo ye de se Kristo dia bai asema na kacha mo na mo take it serious ntuna me share TV so ne radio so a na me kra awera bo jemeso amen amen because yakọ radio so ko preach what you say odu wa no asare ho nsamana ne no de the number go ho wakana we yakọ ya mo just ye me paso bi awa sano nso asaso e wo ojo mo time o braba so obi wo ho a yamani mfie aduonum entra osofo bi antimi mfamfie ne bi nka ho se nyame se wo benya 50 years ya obi antimi mfa bi nka ho chena man antimi ntwa so ade a etimi twa bone so aya wo awo bone ade etimi twa nipa nkwa na so mo owu aya wo awo bone batro se bone be kuma bone fo that's right what the boy ni mfie di oba ade abai obi twa so na no nyame na ne twa so nyame na me kana kura kyerɛw apart from that woje me so amepa amen amen ana nyame no wade ne ho opa nso a wobedi bɔne obegyaw no akɔfa wa akɔduru ba bi obetimi anye waje wo nkwa nti obetimi am wadi bɔne anya mfia dɔkron ade abache no wawu a no ade adwen sakra grace period abeto anim no asakra be pasanda obi a ujira ha o pay attention asase wai obi a wo ha bia no wa medi chabi woje me so amepa amen amen ti asem ni ye enyo hu nyansafo wate dabio sakra wadwen ade ba ko ama study amahu a ya me mabo na Ghana fo nso nya nhuni ani se me gina wo minim date ade wo mi o but actual date am de be free wi ase minim so broni ya meka no ama ni date no asam expiring date but nyame boni pa date ade wo wana papa wo fa kwakuma no no atwe but actual date ya wo de be free this earth yenim so Nipa Nkwa ya kwa sorry purposely for you can say fashion sorry na you call for fashion you kwa sorry see ye Nyankopon ma according to Job 1 was say Nyankopon ne Messiah Lucifer ko me ba tell you yo was say Lucifer ya dia ban ko nti me tell you very careful shia you was spectators wa me be hwese sofo wi be kasa tire Beneza sofo wi be kasa tia obinimo obinimo anya me hwe o anya me bone bia e ba tawa dia se mente so odima no odima tam kura me nka bi na mom dia tia ne se so ya dia anya tro sam na sam nso dia
I have authority say what sabaya okay the tiano mama kan kro mfantre obi because ono so onya nkwa amepe eye oje me so amepe amen amen me so onya nkwa ameyade aban ope yes na no me ne Ebenezer abofra ba ko hia eh papa na te say na me say ye wonu so opambo apo asempa na me so wane hwan na no see na me so wane hwan no so wonu mo opambo na me say da bi na say sa na me so me ni no wane hwan na say odifo Ebenezer na me say odifo Ebenezer wane dia he oje me so amepa amen amen what ma say afa no ogira ho medin na me say oh opama asem ho no say na me say dentia no opama asem afa wa so opama asem pa wodo na me say yo ani okwa achia no mamo wa na ka che nsa me peso eseme asma ne ka no me so okwa ka che ne se me pese wa eseme mama nka sam che obi awa heaven I am must the boy ne bia nkobi hweye na wa musa the boy ni obi anchare wa ha asase wei obi anchare wo so ba ma kenka Job Psalm 89:48. Waso barima bayi. Ana tia asase we so. Waso no de won huru wo. Obe ni krefra sama adon. Obe ni krefra sama adon sam. Ebi ho. Ebi ne ho. Yes, answer is yes. Ebi say bi ho I was yes. Yo, ebi ho. Jema so amen. Amen. Sa Samuel ya David kai no. Wa ka say obarima bayi. Ana tia ase a ori huru owuo. No betimi yi ne kra efra sama adon sam. That time no be any ho. For now. What can it to ho? Sanction I am commission. Obarama baako pa one Jesus Christ. Jamesoka say amen. Amen. Me kasima tontina me say kan yes. Yo. One Jesus Christ. Yes. Obetre as you so owu ntimi amefa no. Ye born asemiam but owu ntimi amefa no. Amen. What is here? Christ no sene so no. Ano akachira ne papa saja wonsam na medeme honhom ya dan but say osane kwa asamado ne kra no ko ho okoto owuo oto asamado oto bonsam foreign angels obi antimi antaachi no so ba okoho ekoyi wona oye urade dia nso ya de ba free ho obere ma Christ Atam odu ona John the Baptist hye baabi. No se John. Besen. Una di me ho dance no. Me ma aka ha emo. Oto na ni na Abraham da be wo se besen. Jemasa ka sa amen. Amen. Na ya tamu yi Yesu nsa masama do bio. De ntama wo ko asama do ne se. Mama ka sa me kiro. Apam da danum. What the shadow ena no mo nante ye. What is here? Yes. When you know the perfect, but a pamphlet no, what Daniel Nipa session any other time, a show you mumma and show the movie. Kawasua some, and then some or no some a fresh throw or catch the Nipa. In some or Kayano, at the California and TB. It is so poor my time to Omko Jemu and ye. No, some panua, what Bakati as a form. Or 12 no did the same as some panon so quite the other. The matras my sister. Memejra mention Job Bakasam 16:22. Job 16. In fear one on the bedu. And fear a radiant come on a bedu. Makokwaya Marin Sana. The Pia Bakokwaya on some abu. And you been a miss attack. So she see a dia with Jaho. Otoka wajaho wajane yere ho wajane ma ho ne papa asane ma metiase wajane ho wajaga na ho ane wajan disi ho asampa me ba ta wadi ase me bu so bia wutina
mo mo fi amonti mi amahase say ya wu anka beden. That is the question. Ya wu ana ubi abonti na mu no hwe na wu ya anka beden. That is the question. Say see how te hai woni awurade ntam te say. Woni awurade Yesu ntam te say. Anana ki me paso abadwem ma bia wotie me ntie ne yi. So far as you wonim date a wode be firi wi ase no sebi mpredua se ne diem hwe nyansa. Jemeso kasa amen. Amen. Na gena wo kra ho. Forget about this world. Because my trust assassin. Minim Kurano. Minim Don Diego di Azambuji in the history. Don Diego di Azambuji wawai. No. Almost about Ghana 14 BBBB. 14. Okay. George McLean. What is I? McCarthy. George, your friend is Stowell. He's Stowell. Commander Hill. SethEkow Kosa. Galek Wesley. Umunyina. Jamaso amen. Amen. Minimum share. Minimum Kwame Nkrumah. First president in Ghana. Wawukeke. Wajama show amepa amen. Amen. Minimum obi anso minimum buzia. Ko si abrefa buzia okọ. On the annual otimi ko Oxford University ko kwachirade. Ya be fare ko Nigeria no akolacha. South Africa no akolacha. Buzia o. Ofiri wanchi wawu. Afiri fakatachie. Wana tu Kwame Nkrumah banguye. Afiri fakora na na tu buzia banguye. Waja Ghana to ho. Ya buru ni tuo wankra ma ne wi. Lawrence ta. Ya buru ni tuo firi ni tiri ha. Etuo ni bika ba bia akosi ni form. Ama ne wi. Afiri fa ya dance ye no. Ye hwia sidigu no so meka ni tiri wi nko a. Meka sama kyerɛ mo. Dr. Hilary Mam ono so ba president pan okɔ. A champion ko uduka afiri. Meka sama kyerɛ mo. Radio minimum hwe kora no. Jamaso amen. Amen. Minimum professor bi atamos. Ono kwa the whole Africa, the whole world, no more 3. Okura 16 degrees. Degree wo wi ase akopim 16. Na professor kura ni nyina. Adwuma bia wo kom no oya panini. Osaba president. Oya vice and son wa president. Na dwunimu on a creative VAT. Say yanya VAT na bebo Ghana. Me pasa me ka sam kakra bi kire mo. Papa ya timi ya wu me yasie no. Mama mfa nto fam. Me ne ma sofo obi ti se wo su tabiri. Sofo amu akomini no evangelist. O preach ya de se ntebe. Ya ka sofo a. O sofo amu akoti o preach ya puntwe a. Jemaso kasa amen. Amen. Yes. O preach ka saka na bo no. Say de na si yo wawu. But I want to say, o free book. My treasure, me am down for back. No me preach can get your power. Na me di me mfe di ama no no so preach ye frɛ ni sule. Ono so wusa kokɔ, o wusa kokɔ. Yam fa bibia nto fam. E ba kan sama kyerɛ mo. Jeremiah was a prophet wo Israel, wo okɔwu Egypt. Isaiah ekɔ Mikako Obadiah ko. Na humawu Habakkuk ko. Me ba cha wadi ase. Because Radifo papa wanu ma o. Wo nyina wu.
Nahum, Habakkuk, Omunyina ko, Safania, Daniel nom, obi a yache no de na koto jata buom. One nam jata no jata anya no nso no wasa wu. Jemaso kasa amen. Amen. Let's not make us be. Miracle is nothing. Miracle is what? Nothing. Nothing. Jesus and Yami Lazarus after a woof. Now Lazarus has said, "Whom yes, you know, answer you." Jesus, oh, what you know from Manano? At some Lazarus, I'm a Lazarus, a sorry for a woof from Abatrasia to party a didi. Jemeso, amen. Amen. Now Lazarus has said, when Yanni Tabita, I'm a Tabita, you know about warrior. The Bachawa here. Into my trash, and I'm assessing my say, hey, now so away at the home of Nipa Bia. And you are there now, some of your Nipa, or Dotty, your friend of Dotty Tanabre, Dotty Diabang, Tanabre. Into Mimi Dinquasia, we are a Dotty Din. A dear Cassa, Namadamana will know your meeting on Quanim. What you must show me, amen. Amen. The Dotty Din. Into my main case, I'm a troll. Yamatrasa so and why who? Well, you are just say, a higher media. A Kenya, some of your Kenya secular or Quasia. One more teacher Kenya's one way. One more teacher Kenya Sukro, one way. Mama said, what you know, what the Kenya say. Now, toss to say. Mokwaron yama musa na nane se na name sraw Kenya ase ahini e woto so sai so akati oso oto so tan no abusa so ma edi wanim no mo wa onse na na se tutu waso adesan second na chese se tutu ba ko edi ka ba ana we enso abeto so o mebo a enti yemusa se de odi kan wo wo Nano na me say hwehine bi di nkomo. Oso otoso ne nananom wo ye ohene kese. Oso otoso 49. Na me busa na say 49 wo ma akare wo. Me paso bi awo ha. Oti ase. Ka krabi me ahwehwe wa na yehu. Onso namo a posters fam down. Anya wedding posters. And anya preacher. Me ba twa dia se. Aye wo ma awuo. What me abusa said aba na me de ebe fam ho. Wo do afri ye ni. No wu da ban. Jesus, ye rotte. Abafra ye anyini kra. Well, you crack, and I'm afraid you won't. Nipa na walkers and I can't 3 days. Jemasoka say amen. Amen. So onim. Now we are there. Amana koshe na nko suna wie ye. Na sanka twen sakra bi wo wa ya de aban. Sakra. Dabi. So. When it was 2016, you were July. Obi wo ha end no te ya. 8. Yani ya twahie, you will be wo me come what? What you opa? Me amfa ayi. Wa yere nsan wo kom. Owi no beti wo yere na to akere de wako. Odu asare na so focus na nya vision. This was the kese. Menya vision sister no wawu. E o so fo. Mensu. Azafo. Mensu. Continue to hama. Mensu. This all bomb pay mam no we di twemmam. Become. So for twemmam. Sorry na me twemmam. Adio. You must say amen. Amen. What twemmam ko sisai. Day became ja. Adia was so you catch on the say.
Yadi ayadi abay. Tene. Yes. Ha. Yadepa. Amen. Suro bone. Amen. Two free bone. Amen. Eba cha what yase. If you say don kona breko a. Ewurade Nyankopɔn asama no. You don't know. Unim. Why say would you be kunu? Mfa so be na wo so. Why say wo no nsa? E dey na wonya free mu. Nipa unimo na. Why say wo no jot? Why say wo hia cocaine? Why say wo lesbian? Why say wo gay? Why say wo some bosom? You don't know. There so many and sheshe honam we ahoto. What you so amepa amen. Amen. Sefo. Ba ma ne de eme no na me nya madwen se. Magi obi kunu na ba ma na peme. Nti me so no. Matna se ache. Obi boa mu akobo nsam jem. De obedi enti. Me sro bi awa. Boni te se bola. Ene hwiegu. Amen. Mama nka sam kiro. Fa agen sakra. Nipa bia wa satra na agen. Me ya di bon yeni. Manu me ho afiri me bone ho. Ene de masakra madwen. Jeme so amen. Amen. Ti asem yo. Ma je Yesu Kristo di. Me je Yesu di ya no. Bone amaya the previous years. Awurade badane chinsia fra mahu bone ni nyina akosentete. What you must swam up, amen. Amen. Now, what did the mocha so? I was so. The mocha na by yourself should be between women. Oh, not by your pump. Oh, me about what you say. Now, I can't walk from them. She said, no, so. Me last, me can't some bitch now what he do, SethEkow from. No, I'm saying, I'm permissive. Me ka sam ba ko patre ne free ko pemasem me ka tira ne sam na akonwa obi na na tesu mo wuye na abenya me boa no say ai na me se won so be ko yes nti ade a matimi de ajaw ani se fa yesu hallelujah me de akonwa sam de some your person me your soldier me I don't care. I respect you as a police officer, but remember yet ultimate oko pension so abere ye you are doing so abere ojima so amepa amen amen adwuma mu kure timi yiwadi wanya de adwuma wura pa otimi yiwadi na nyame na ntimi yiwadi ntimi amfani o ma ni agro mo to chacha munyai Loto chere my bet monchum humfri ho tramo wojema so amepa ama ti asemini ye he emfanye de keke me no at times me preach am ye serious me hwede ba na me yama hye me wonim sa me menda ba minim ara kroma amentia definitely aye wa wojimi abusa sade wo wu no okwai Kakrabio Job 14 Yakai Job 14:7 down to 10 the young can some kakrabio was in the diampo wawani dasho se wutwa abefife na no bale mono se ni hini tintine fam na ni dasho ni hini na se do se wo de tie na ni do nsiri wo de tie mu a enso hwenti afife na yi man se dua wa yi man se dua wate na berema de owu a no so berema de owu a no bia na ni pa jema no wo ibuso asemo woni dasho ne de wo why so woni obi ya aka na ogina wasi ukunu maame on kasa no ukunu papa onana nkasa wasi ba bankata ji akoware wo ba
one was a bankers. Ah, Bema, you. Do you want to say? Jamaso, amen. Amen. A dear didn't how. Me pursue beer. What's your man? Enya dancing me say and neck. My baby said, Yamitoons, no, see program in your mammy pretty pew cry. And now quite some women who mean say through Moja. What pa? That's a more. And now quite some of you, the woman said, Job 12:10. What can some be? Then some not as a phobia cra. What be a crack? Then some no war. What you know? Procedure, some no war. Soldier new, some no war. Army commander, president, vice, some no war. what they say, a summer man, Some no war. a software, Some was so no rather some anatras phone in our crack. a war. Any other summon in our home. Any other summon in our home. Into your pa. I'm sure Sika for Ghana, I know your mobile. Or could join Illuminati, Freemason, Lodge, Roma from penny for baby to John Lord. What does it? Any Freemason? What shall we do? Now, a precious soul, Lodge made me as a Jonga. To be found come more. When you say, I'm going to catch an uncle father, sir, almost pass it, or Cassamo Bianca sent Tia Bishop. I'm almost a zombie bobo who are parliament. But I'm a kind of radio society, I'm moving at Matum. Was a man commanding to Mutta. But I was here. No, I catch him so pretty. A mob bushmidin, Quaquachia. Me mobosum di na bosum Bible ni atwerum Atwerum wasi aboson som ya nkwasi asam eni Bible rum wasi me modi me si kwanfa wi ana twero me bo wasi me modi nkwa ni suro me de na me de sura mo enne obatwema bia wutie me ni so huye wajen sakra hia asantefo wo metire nan chichemu num asantefo wo etire na ya on chichemu num o se said dua wu yebuo no saa na dua mono santefo nwoma jemeso amen amen and no be kona buy you 23 years no wu so onya sekla what didn't fear you into what te ha busa ho se now me ko fear me koda man sorry biwa me ni nyamentam etisai anya se ko asori o na no bi mi koji na my biu oxygen sin so na utimi se ne mena se ya kro afi mi duru ha ma ne ma me asana ni sister oso sa so for we me sra me brother mani fa yesu mamu na so ya boa pi afi no mani na so ya boa pi obi wu anagere wa ha obetimi afa yesu woni me so abra no and what yes one for Jesus amen na Ghana for ya atimodemfo obi obawo bia waso aye nyame dia what yes no what di bone ne dia wa man fa na me nyame abio oh yeah waye nyame dia wa da ka tro nyame na mfa no the one no jot ma wo sia ye waye nyame dia nyame dia obi a one no jot wanya cancer obo TB no wa wi a wo so waye nyame dia kwagu because ho ya uche uko na anapai emeko na aniama kusise anye yo waye nyame dia ono na wo ka tro bi so waye nyame dia no wa buru wonim ba bia ne kra ne namo sure me so bi awo ha aye so be kwa sori eye pa
so be jari asra akwa sorry but the kwa sorry say woko hye Kristo hunim de no wabra boni Kristo de aye de abai kwa sorry say woni Kristo nya adwene baako honhom baako suban baako eniya baako hallelujah en kwa sorry say me ko hwehwe mabra bom na no be from me frinkra sefo me hwe wo TV ni bi na maji wa di pa o preach pa sefo da ba na aye counseling na no si anam se da ben nam se na preaching ni nya counseling a da counseling ben and a chance sakra wagen mon chame counseling ben and a chance say who Christ Jesus Christo di cancer ben and so I said the ban and class your counseling. I'm saying, me sad time. Yeah, me de kwatra baby say yes. I dey asem. Dey na dey buy. Yeah. Me need time. Jesus no nya counseling. Always preach the gospel. Teach the gospel. Me ba cha what you say? Yes. The uboni afa no oba cha say madwuma no kwa da na kofi. Oni mere. Obodo wuro no ekatira o say na nase e ko madwuma upa ko umpa san. Me danya me asio so wo pe se me ba ha mo nyina ma gitwi na mo betie preaching eye wa ya de but no nya nkwa gira wa ba gira ha no enka nkwa je ho on repentance Jesus sakra de abai so for no why so for we o preach o ya de o so wa ya krokro wa na ke ka we anu asori ko fie nu akowu na akobu nsam je ho asere ana ayo anadwo baby wo biara you need to change you need to repent you need to take Jesus Christ as your personal savior. Amen. That is the best. The person there asema na can take it serious. Ojema so amepa amen. Amen. Mama we say why you good do say then there I was say the protect me home be Genesis 36 was you done it time obiantie 38:6 na Yuda wale yiri bia ofen obiantie was Yuda ware yiri bia your friend Tama e mana bakan ya de wadene mana bakan na Yuda bakan ye obonefo wa ya bonefo wa awurade anim na awurade kum no awurade na be kum no na Yuda ka kire onan se ana Juda ekatire ne ba onan se ko wunu ayere ho wunu ayere no ware no na fanu kunafo na wo mama wunu anana na onyinsa no wo mama wunu ya na onanim se e ma no wona trase ehunu se no obayan kwase adwuma na na nyane dia efirisa so ne ne nua ayere no kora nyinsi a ye de ma ne nyina ba ma ne nua na awuo na ba se okọ ne nua ayere no ho a o ma no ho gu fom sei o ma ne ho nsuo no gu fom sei na wa wo a ma ne sadia baya ne yere ne nyam na do ye ne ye bone awurade ye bone awurade anim nti wo komo no so ye wo ye na Ghana ban akatro se Ghana fo ye dose dodo population nti mo nse kondo enna because there was certain Pentecost presiding elder bi wo free infantimam ho ba bi wo de batom se Pentecost asofo no advice nkwada no na nkwala na ekosku ayam mo kondo fanka mo ne yama ho yes the person be very careful ya ka sana sin aya dia eni nyame asem that is sin jama so amen obia wo ya chiwade obia no woni nkwaje nibi barema ufa barema to nkuru ntena muda barema ufa barema to obekọ bonsam jem oba nso a wafo oba eno nso de ukọ bonsam jem de osom bosom
wɔyɛ kyiwadeɛ so kɔ wiram kɔtwa dua na ano na last na bɛka sɛ kyerɛ abosom so wɔkyerɛ abosom wɔhyɛ abosom ɛnkura sesɛm ɛnko ameka ɛgyimisɛm ɛnyɛ nyansa bosom yɛ spirit me sɛ bosom yɛ deɛ ɛyɛ honhom ɛyɛ honhom yes bosom yɛ honhom bosom nyɛ dua me sɛ bosom yɛ deɛ bɛn ɛyɛ honhom nyɛ dua sɛ akɔm ka obi ne wɔkɔm ayɛ ne dua ne bɛsi ntiri so ɛnyɛ dua ne bɛsi ntiri so ɛboɔ na bɛsoa ɛnyɛ boa na bɛsoa no ɛyɛ honhom that's it na deɛ tie nie ebi a na honhom saa spirit no ebi a no wɔte nsuom gyeme so amen amen na bi nsuo no yɛfrɛ ne pra na ɔde ama me modin pra na bi asɛdeɛ bɛyɛ a obɛhu sɛ nsuo no na ɔkɔm no nti na wasɛ nsuo no kakra na ɔde abɛsi hɔ wokaka saa nsuo no gu a nyɛ num na bɔsom no kyɛ botom no ɔte kɛseɛ no mu gyeme so ka sɛ amen amen mebakyɛ woate aseɛ na bi a kunkum aboɔ ketewa bi sɛ ne ɔfa de abɛto hɔ kunkum aboɔ no mu na saa bosom kɛse paa no ɛmu na ɔteɛ enti so ɔprapra dam hɔ ɛsi sɛ nunsiri ne nhoma no a wɔdam hɔ no na aboa no di gya toma nka so ahye bosom wohye dua me so wohyɛ deɛ bae dua ɛyɛ spirit ati nipa no mu enti kasɛ no believer no gyeme so amen amen yes na adwi me hyerɛ wo obi a wo ha yɛ wo John am Robin ɛbɛyɛ gyae koraa na atwom ne bɛtene yɛ pɛ wontimi nya Ghana sika nyina nsa no wawu wode apa ma me ne Ghanafoɔ nyina nkasa ne ɛmfa bibia nkyɛw ɛda a wɔkurom ha nyina afa ka bi a bɛtwam bia de bɛkyɛw sika bi a wɔwiase bia afa so ɔba no awia gyeme so amen amen wobɛsɛ apagya sika no de akɔtɔ ade a woni bi mebakyɛ woate aseɛ nti mesrɛ woyɛ amrɔba wɔ ha better stop ebi nso a na yɛ korɔmfoɔ ɛsoro amrɔba na soro korɔmfoɔ ɛbɛyɛ asesa mo a motwe sekan gyegye amanfoɔfoɔ no ɛbɛyɛ a monyae ɛntimi ma ama yɛ milonia ɛsɛ wo nature ɛsɛ wo animonyam wogye me so a mepɛ amen ɛntimi ma ama yɛ milonia da ɛbɛyɛ gyae ti asɛm no yi na bɔ mpaeɛ sɛ Awurade ma me daadaa aduane bɔ mpaeɛ sɛ Nyame saa na fa wo nsa yɛ adwuma na Awurade nhyira ade a bɛboa wo mede a mehye adwensakra ɛho hia kyɛ bibia wiase wogye me so a mepɛ amen ɛmi saa taa wawei sɛ nka yɛ ma me kwan paa wɔ na yi ase sɛ 15 minutes pɛ kɔsɛ wura fa pirikyi Awurade nka ayi mama ɛne ɛkofoɔ ado ne kofoɔ wɔn ntumi nsɔre just 15 minutes pɛ wɔn ntumi nsɔre da wɔn atena siesie trase kɔsisi funu no bɛkorɔ wogye me so a mepɛ amen asɛmpa na meka kyerɛ mo asase soro nipa amadi kyɛ bi sɛdeɛ ɔteɛ biara no hwehwɛ Christ na adeɛ baako a do Awurade aka kyerɛ me ama mahunu ne sɛ sɛ Awurade ntaa wɔ biara o Awurade tamfo ne bɔnsam nipa bia ne hɔ Awurade taa no na so nipa bi makwan ma bɔnsam bɛtena ne mu a ɛnyɛ wo na ɔtaa wo na mmom deɛ wabɛtena wo mu no ɛna ɔtaa no nti so ɔtumi rejecte deɛ ɔte wo mu no ɛgya ne kwan ama ne kɔ a wabɛyɛ Nyame dɔfo gyeme so kasa amen Awurade ntaa wo enti na anadwi mehyerɛ wo wokɔ asɔre all right bɛta aka wadeɛ baako pɛ aka so wobɛgya mpratwe aka wadeɛ ko kɔndom ne gya ahyɛ aka wadeɛ ko gya nyinsɛyi tuguo aka wadeɛ ko gya adwamammɔ aka wadeɛ ko gya ɛtorɔ na ntiri twitwa
Pachaminkum Muna, Atomone, Jai. Akawadia Krupo, Atenie, Anoya Jai. Akawadia Krupen, Sekuro, Jofru. Akawadia Bakupo. Jamaso, Amen. Amen. Jaya Nibra, and Nibra. Mawani Shodi and Yamadi Adia by Yamau. The person, Obia what I'm job here, Ezekiel, chapter 18, 20, what is say, 31. Ezekiel, Yani Kankai or Sanka 9, 10. Answer. Ezekiel chapter 9. Verse number 10. Bibiara won sabakasa wo beyano. Fa hoden ye. Na adwuma ne adwene. Ne nimdie. Ne nyansa. Eni asamado a wore kro no. Sabu boso bio. Asamado. Bibiara won sabakasa wo beyano. Fa wo hoden. Fa wo hoden ye. Na adwuma. Number 1 asamado adwuma ni ho. Ne adwene. Adwene ni asamado. Ne nimdie. Nimdie. Ebi ni asamado. Ne nyansa. Nyansa ni ho. Yo. Amen. That is why I'm saying. And fear the assembly and send you. But the assembly, I'm going to be. I saw Mike, I said, me preach about it. But the assembly, I'm going to be. Me come on, be at it. Me need to be your Ghana how. But you many. I don't come and say, me bono. A bit matam, but so we are not so when Jimmy for I say, yo. Say, I catch that John the Baptist show about them. Joan Coso, why you are Jumani Cosi, so we in a Juma. Adia, as some American and they for Diacono. America Samantra. Kurobia Mono Ankan and Kuroma. Nanya Honso Sonania Casafani and Kazam Farmer Information Center. Near I him feared you about the Uru. Jamaso, Amen. Amen. Modauro no way. Modauro no way. The assembly, near him feared you about the Uru. Dauro on the crown and Naka something the Obayan and Panim Foa. You are funny, Dauro. Or Drew Kroma, Kong. I can't ask if way. Or therefore, so Mamma Joe. Or some man can't say my name, Jumray. Sir Jumadia Kasiabi Bakoso, our community center, a Dana Chiho. Yabaya Jumakasi. Which is a pack issue on no. And sorry was so good, Damo, on the tie. Uncle. Which is a whole way. This a one court. You can't say a majumano. The less one by any no matter trust. You him. You been you being so upon to say you don't. Wama. What you swam about? Amen. What if you are not chairman? Continue. Continue. I be fear. Upon you, I don't let you. What that for say, young countries will hear what you feel. That's you did. Tell when I do about Baby Children at Moncoy Meva. You're quite a mad natural Sweden. Timmy, Obama 20 cities. 20 Cities. You can find it. Yes, so one mamma Juma. Conaco catches them a buyer, so Mount Coco catches them about. What you are you? Who of you two demands? Sanity, you can walk in this year. Who are Baba? What can somehow catch them in that time fearful? Nana Nakura, you know, Joe Nipa. Sasa Fwacha, any contain a chairman. Be almost a rumpabua, Rasini, or Masha Dow. What should it do? Open an enemy champagne water, sir, or this year. We are made that. Jamaso, Amen.
why ya children who children. A fan and near Bush and Quasso. What Cassan Sushan and Nanimu are what tomorrow. Yes, young Cassan Shan and Nanim, the Cassatra Chiaman, a Chiaman Yamanana. Fan on walk of an enemy. Jamaso, Amen. Amen. Shannon would turn at Siam. When I was a someone go school, Suguno. Fanny about Boquadu. When I took Roman as a crane, Sameboa. When I bought my phone, so some man to make me. Oh, Nana Mancassa, I don't want to be a book up. The beer 20 million. What's the mean to ya? Near Mouse or High Court. Now, not to make a choice to free me. Why would you make a hard time? Near the fiat to swim. Yes. Now, so I'm no sure I done for a challenge. Yeah. At the side. I'll do more. Who watch it? Now, what you show me? Jablabonia Conia when you had the crowd, I thought that go come in Jimban, my emblem. And a crow. Maybe I'm a two. Sir, what to Kenya's? Matuho. Nazoy. The fear. Fear. Oh, the 2 million I got to fear. And your fear. Bosume, which you said 300 or 400. Was it the fear? Fear. Me fear no. Ah. Wow, yellow house here. Me fear no. Hey, the man no. What on your bar? A down at Dicana. Hey, I want more. Timbisako, if you could not do a oh, and I said, will it cheat? If I will eat in him. And I said, well, none of a few out of credit, sir. So I don't want for the party. No. Obama. Mama show. Me fear no. Mama show. Hey. Oh, yes, ye. Utete citizen who fear. You must say amen. Amen. Sana di patio. Sana yakeka. Asasana ya media. Makoto kote shimbi. What you mean about three? Obeko. Ezekiel. Yes. Ezekiel chapter 18. Now, mami ye. Ya bow ya kana so son tiasia. Ya chude du ya boka. No wetua. Akwa obi ha dan, akwa ha dan no akwatenam. If you wura hyehyɛ mmara ma wo. Sambara no ani so a. Wono na ka sɛ mfie nsia. Watwa na watwe miansa bosumi nsia otumi ka sɛ osika aka ni. Sika no nso kura aka no. Ulad be matia firim. Wata be nso ma ade aba. Mate. Toilet no nso ye be yi. Nso wate. No nso mate. Anya sani etu ni pa me de wo be correct control. Red control, one to see me down. Red control is die. Ha, me catch red control to me can't me if you would have said, man, 3 months. And the other young can. You must say, amen. Amen. Send your fear, and me 2 free fear honor. Son or so, as I see another, would be 2 at them. On the say, 1 more 70 years, about 22, no apamo. India. If you sabraba, what's us here for 13 years? You can do 20. We jam I do 50 in the pub. A bit what the year Ebola no. Ebola. I'm my friend Ebola. Ebony. When you're Bonnie, your friend Ebola. Ah, yo. Bad disease. What trans a child? Come same papa. Why you bad girl? Makara was on the YouTube. I'm going to say, Panibi Basoso. This useless girl. Now, woman is state barrier. All the leaders of Ghanaians. Urame wuye akokoba kurante. Akokoba. Do bo milie ketie papa kwa me frɛ Cynthia Santia ba anti Rose me ama urama jamfu amonu onwa me ya den wona toye hwa na nyam ne den na hwɛ nkwase adu we wura ne tumu ade champani mfuo
na nyame nkunu kura se no onye nyame wo betre se wo ma be se nipa ababa wa mesraw dwane na jokra anadwi me de me se me sisu dua nipa bia wo forget about your age nyame na aspel so when you 60 years nyame na aspel you can die at any time ma onyansafo emfasem into the trim no obadema emfasem mobra woje me so amepa amen my last word ni ma kontu kotosi bi Ezekiel chapter 18 verse 21 onyankopon ani so ahunu tie me 21 kenka amame na obonefo nso wase di bonye ne nso se osane firi ne bone awaye nyina mu ne bone awaye nyina mu wasane firi ho odi ma hyede nyina so no di awurade hyede nyina so ye atemude ye atemude ye tentene ne dia tentene ne dia enkwa no benya enkwa bonsam nyame wase enkwa na side bonye ni na wasane firi ne bone ho no obenya oliwu orimwu ne mrato ade oye nyina mrato ade a waye nyina no onka mani yewu na tenya waye mu na obenya tenene a waye no mu na nkwaje be ye ne dia pena me pe obonefo obusa kwase se pena me pe obonefo wu Nyankopon ade asem yeso osane firi na kwa mmone ho no onya nkwa na me pe nanso se otene ni sane nanso se otene ni obi akwa asore osofo sofo mama ema kro leader wa abodgetai no bo wagan jomtone asore ba sane hallelujah amen wase nanso so otene ni sane firi ne tene a waye koye abusude ani achiwade nyina obonefo ya odi boye ni ya obenya nkwa na obusa kwasen so obenya nkwa na tenya oye nyina wole nkai tene ade a waye ni nyina ye nkai ma ofuma wafum ne bone a waye ofuma wafum ye no bone mu na wuye entena me kase entrase jemeso amen enka se me kwa asore na nya bone why say ya obi ya deboye ni wo wiase na dwen sakra obe sakra na no ade ne be konkwa jem na wo bone ya yiwa firi nyame into heaven ya kon ya the righteous o jemeso amen a only righteous life those who have believed Jesus Christ as your personal savior. When I Jesus Christ, one for years to do your own ra, no one crack and one way be a genuine coupon banner pep. And I do, Miss Raw. I can't fear say, you man, no. The Kotobaco 33:11. Ezekiel. Namen Paul. Ezekiel 33:11. The person that is the last quotation. 33 verse what? 11. Ezekiel 33 verse 11. Catch one say, Sabetia see, Nyankopon asem ya mpala. Obonefo wo nya mefe. Bonsama Yesu. O say original. Kwasi awie. Catch one say. Sabetia see. So Urade Nyankopon tiase. Urade Nyankopon asem yi. Urade asem. Ampala. Obonefo wo nya mefe. Bonye ni wo nya ne fe. Na emom so when you say and no be we are that be on some ye o we are near kobo mass ama no wuro ban matter this nso him jemeso amen you about to him 370 no jemeso amen ya peja nyom ni ya sorry dia ya nyina no so wu boni mu ya bompa ekosisa dia favor no but what has here so be who are the body mu a ade bia ni ho ayetimi di sakara no mu obenya nkwaje nti samwode wo ho a emira nipa ne tiase no ana me yemwa no na ne kra anya de be nkwa the bible said enim ka pefa was enim ka nipa was na ne kon no wore nya promprom na de ye kan anim no ogyae ne bona honimobo woni ehunimobo na de Awurade Nyankopon do no no o kan anim
Would you be so amen? Amen. Miss Row. Oh, how I want to see. Ose na wo oni papa ka kire o man man say Catch your one, sir. Treni lenye no ne mara to da no So be I training no ko dibonia. Nenye no Training ntimi meje no. no bone fo sem no enso mane hwe ase eda obesem ye free na bone fo sem nimo no Sa my bone bi ana masakra madwen a if bone na me ye twam na masakra madwen no ye nsan kofo mebu matren bon sem nyame won say the city a entina me catch you say nipa bia obi a won fa yesu no na dwen sakra na ode ka na mera to ampao jemeso amen amen ana de wa fa Christ muntie me na wa kwaye bone no ono nso confession onu ne ho na wa confession sin na wa no ne ho so anya bio na urade aka na mera to agu but amumuyo de obi ansa no nso asono bone ana so na mumuyo wojema so amepa amen amen mesi asono bone na so de abai amumuyo ne sa maba ofie maba wiawo me wiawo akire ne masa repu ne makum ma ya amumuyo de ma ya bone akire bone enti amumuyo de yansere o amumuyo yansere na amumuyo wo trene ebusua na ka amumuyo ato agu wojema so amepa amen amen so do trene bra no ma no so urade nyankopon ani a na waka amumuyo ato agu but bone de wa hunu ana confession aka umarato amen aka bone anadui minim bone dodo a waye hweye na 6 months na aka wo yanim na fi wo akwa wiye number 2 unim senti awrade soma me kuroma eyen suto berebere kani kwa sem bejira aba bara me passa me ka kire wo se awrade passe waje wo nkonti no wasoma ye fa won sori a wo kro no to nchen fa won pai bo sem gu nchen na wa tra senza no ho se me koda na se me wu a ehe na me kro busa ho se woni awrade ntam te sei mafutu a me de ma wo nayi wan fa ma wiye madwuma wojema so amepa amen de boye ni bia no ani chafa enwo so aheniem je odiboye ni a wasakra anadwen amen na wonu ne ho amen na urade de mara to ade abai no ntina samse se nshira ne de Jacob nyankopon de mara to ade afiri no me de na de amekan ofa hallelujah mama ena me difo aba na manya Nkwa Etia kuroma ha mini phobia wojema so amepa amen enti masra wa woni obi ya aka no de kire no pa na anadwi no hu kura wonim ne number afre no pane chew ananka wudi bem na so fa fodie na masa nipa ne bem so obi hu asem hye omu ayifiri mu na anim so obi hu anadwi ana wo kire wojema so amepa amen amen jema so amen amen sanso na wo twempara ene ya agyan fra boy na ka chen se me no agyan ma fa Jesus ubon samanya be ebube ye nhira wojema so amepa amen amen tieni ye ebia na utwa loto ene ya agyan sofo na loto twera nso e wo ba burumo bebre nanim ntina obi nim gina TV so FM so say Yesu Kristo nyame abre loto number ma unsa na dwensha na difu djuma ni wie peye loto watro na wai Proverbs Psalm 15 verse 5 fanisika ma hurifam wasem fausika ma hurifam ya ka hurifam wachacha no aba say Jesus abejira won chan di loto number ma so obi nyim kotwa simuno keka na na nsare man so di atire ajimi mu jimi na mo ya baburu no munhia
Mini de watamo. Who so Jimmy? Nka wonye sa. No been sweet na sada. Mama sika ba bag. Oshe. Say ni pensu ya no de ade so asem to correction. Na mo amugu aso de mo adwene. Obi otime command me sika ba de wa council. Na kadori opro nka ban be kwa akobo be sia. Yenko. Eti obi ye lion timu hunu. Obeko bank. No akoyi sika no atete de amamamfo. Opa won from no mabi njemboto. Abranti am shrew. Anana dui ayo anajo. So sakra wadua, praise God. One sakra wadua mawie madwuma. Maybe I small me o. Some emphasize some panamera Kenya asefo. Me me say there be a what me ni radio so but no nye enough. But Jesus ko anoni ano anim ni anim na fa asam ne koma wo. Na se wan fa wa wie wadwuma. Ntinda ye urade se me mfa me na me de abero. Amen. Nkwaje o homa nipa bia ade de ompe. So obeti Yesu Kristo di na wasane afi wakombone ho a ono nso obufushi a wo de ma no obeje mu ato na wo de wa yeba jemeso kasa amen ya menhira so re gina wona aso amen. Asole